na ono nso ye Kristo nam honhom so na odi asoma me no ono nso ontie bi eye nipa nyina sɛdeɛ bɛyɛ a ɔgyeɛ ne ahomɔborɔ Nyankopɔn hunu binom wɔ awɔ ntoatoasoɔ bi saa nom ahomɔborɔ no ɔgyeɛ ne so bɛso awɔ ntoatoasoɔ yi ɛsofoɔ sɛ Onyankopɔn ɔbɛsoma nipa ma naba nipa nkyɛn ɔbɛsoma obi ama naba nipa nkyɛn ɛwɔ awɔ ntoatoasoɔ bi mu no ɛna fam ɛnyɛ mmerɛ broni sɛ ɛnyɛ kɔmɔ debi ɛna awɔ ntoatoasoɔ bi asɛ Onyankopɔn so soma nipa ma naba nipa nkyɛn a sɛ Nyame agyeɛ paa na adi ama wɔ a unhunu debi agye sɛ nipa no a Onyankopɔn nam honhom so baa ne nsra no ɛne wonim eti asadanka Onyankopɔn te asefoɔ sɛ ne dɛso nam na homɔborɔ so na asama yɛn ko ayaba amen ɛyɛ ameka sɛ ɛna mede te ase die akonya ba akɔpɛ na ɛzɛ Nyankopɔn de ama me sɛ ɔnam so ne bako Yesu ma nipa ehunu ne ɛwote menkasa nkyerɛ nipa sɛ sei na Onyankopɔn ɔyɛ ɔsoro ne asase no Kristo Yesu papa no wote obebu atɛn da bi deɛ ɔpɛ sɛ atɛmu no mu depem no sei ɛna ɔnyɛ ɛkwan wei na ɔmfa so abrabɔ wei na ɔna nadie suban wei ɛna ɔntenam etima senka no mese maanye ne nipa nkyɛn dabi ɔsɔfo biara ni wɔ Ghana adiifo biara ni hɔ a ɔbɛka sɛ masenka no ɔwɔ bi but yɛ nyinaa Yesu dini ɛne yɛbɔ asenka ne deɛ ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ nso ɛma nipa akoma mu da ne nso ɛwɔ hɔ ɛte sɛ deɛ wɔnam asase sika ɔkɔɔ wɔ so wɔnam asase ne so sika ɔkɔɔ no deɛ wɔ mu but ɔnam so nso wonnim sɛ ɛwɔ hɔ nti wobɛhu no sɛ sika ɔkɔɔ no wɔ hɔ a agye sɛ wohyɛ aseɛ sɛ wobɛyɛ ho adwuma ansa na wɔhunu sɛ ampa saa asase na menam so yi sika ɔkɔɔ hɔ ɛnso wotwam deɛ abɛka sɛ hwɛ nyɛ de yɛ ɛni hɔ nti ɛnneɛma ne nsɛm bi hɔ akɔ bi hɔ Onyankopɔn de bɛgye nipa nkwa sɛ nipa bi amrɛ no wɔn sɛ ahwɛ Awurade ama wo a ne di ankyerɛ no a ɛwɔ hɔ nso bɛyɛ den sɛ nipa bi hunu ɛnom na ɔnam na homɔborɔ so ahwehwɛ na wɔyi ne ho adidi akyerɛ me wɔde akyerɛ me sɛ tumi nka nkyerɛ awɔ ntoatoaso yi na Nyame yɛ adom akwasi ada nso ahwɛ no obiara me so mfa mmerɛ bi ɔde ba biara ɛsɛ October yi ɛyɛ Kristo Yesu ɔso amene na dɔyɛ waka ma obiara te sɛ ɔde biribi ama kwa wɔkaa sɛ ɔde ama kwa na ɔde bi ama me nti ɛno mu adɔyɛ na ahwedeɛ ne bɛtie me ne a deɛ menam Kristo honhom so bɛka kyerɛ no na wɔbɛyɛ na wama adeɛ foforɔ a nnipa nsusu na nnipa nim nti obi ɛnim sɛ ahwedeɛ deɛ bi abɛtɔ a ɛno ansɛ ɔbɛwie wonya wiwie a wawie wiasa wenyɛ saa na ɛbɛyɛ ade foforɔ ɛna ɛma nipa hunu sɛ
Onyankopɔn fam sɛ de nipa fam entumi nyɛ hɔ Israel tumfo Onyankopɔn fam etumi yɛ hɔ. Amen. Na meka sɛ yɛwɔ ade bi wɔ hɔ a ɛda hɔ dwene no wɔ honhom a ɛnso hia ma nipa. Ɔno deɛ ɔda hɔ ɔdwene ne ho ɔni hwee yɛ bɛte hia ma nipa. Ɛna nipa bi so te asase so a saa deɛ na ɛdwene ne ho no a ɔda ne baabi no ɛhia ma nipa no. Nipa bi so te asase so ɔno so ɔdwene sɛ saa deɛ ne bɛdɛ na meka ne nsa ɛbɛdɛ ne wɔnya bi ade ne so da. Ɛde sɛ nneɛma bi sɛ nyinaa bɛtumi afiri honhom mu aba agye sɛ nipa a ɔwɔ honhom nyɛ obi dia honhom yɛ biribi na honhom na ɔpɛ ɛna ɔne nipa nya nkitahodie. Honhom nyɛ obi dia o honhom yɛ biribi na ɔno na ɛpɛ na ɔne nipa bi anya nkitahodie. Enti Israel Nyankopɔn sɛneɛ ɔnam ne honhom so ne tumi so no wɔteɛ no ɔno na ɔpɛ ne oyi ne ho adi de kyerɛ nipa. Wɔnyini ho adi ankyerɛ wɔ a woboa da woyɛ dɛn wohu no. Saa na ahom foforɔ nkare ɛwɔ asase so no nyinaa ahommɔne ne nkabrɛkyi no nyinaa teɛ. Honhom bi a ɛwɔ asase so bi anyɛ papa. Yes. Honhom bi a ɛwɔ asase so ɛnyɛ papa. Ayɛ sɛ honhom a ɛfiri Onyankopɔn na ɛwɔ soro no ne firi soro bɛyɛ adwuma wɔ ha no ɛna ɛyɛ papa. Na deɛ ɛwɔ asase so a ɛntimi nkɔ soro no saa nom honhom no deɛ ne nyinaa nyɛ papa. To Onyankopɔn honhom ɔnam ne hummɔborɔ so na ɔde ma nipa a ɔnam so ma ɔnam nipa no so ma deɛ nipa fam ɛntumi nyɛ hɔ ɛyɛ hɔ. Amen. Ɛyɛ hɔ. Ɛgya nommerɛ yi ɛkɔ so a ne de Onyankopɔn ase. Amen. Na ase a yɛte sɛ woyɛ nipa na wu na woanya nkwa a ɔkra ho mfasoɔ se no ɔkra aboa ɔkra wo. Nipa yɛte ase saa na ho yɛ saa no yɛte ase mmienu yɛde nipadua na ɛsɛ yɛde atena ase ɛna ɔkra aka yɛ ho nti yɛte ase nipadua mu yɛte ase ɔkra mu. Ɛda bi baabo nsɛ nipadua no bɛtwam na abɛka ɔkra no nko a. Ɔkra na ɛbɛka no nko a no wobɛtena ha no adeɛ bi a woyɛyɛ no ɛso kyɛ fa na ɔkra nsa bɛka. Ɛte sɛ yɛbɔ bra wɔ asase wi so no sɛ woammo ani ana wo no woanyere ho ammɔ bra no a yɛdi akɔneaba yɛkɔsi anasɛ yɛkɔ adwuma yɛsi nnipa bi anyere ne ho no woanyɛ a ne ho kyere no a ɔn sɛ ɔno ana ne ho kyere no. Sɛ wo ho kyere wo saa wontumi mfa ho kyere ne nkɔmmɔ obi yie ɔno ne fa ho di a na ho tɔ a ɛkura no wobɔ sɛ wo ho kyere no ɛbɛtim so saa kɔpem sɛ ada a wobɛnya adwene sɛ afei deɛ wo nso bɛyɛ biribia ma wahokyerɛ no afiri wo so ansa na wahokyerɛ atumi ayɛ deɛ yi akɔ yɛ sɛ wobɔ sɛ ahokyerɛ bɛda wo so saa ɛna ade ma obiara kɔ obiara so mpɛ obiara ne waade ma na wɔpɛ
to bo se be ko so ada so atete o saa obi a be hu se o bre obetimi ha kakra ma obet ono wo ha ma no onso mu bi e na oso mu bi so a enyeyi kopim se wa obenya adwen se afedie me tu anamo be ma me bre no afiri so to tiasi se wo ntu anamo bi e kire ma bre afiri o kra so a na se wo tena si di agura kopim da obewu a bre na ka o kra so de o to nya ado ano o ye bibi de yi bre afiri ni padua so sana de o to nkatie ono so ye bibi e de yi bre afiri ni padua so nye ne kra so but yeti asimienu so obi to nkonya we a na akono aboa no beberebi wono oton adi a wo ye nyina ne se wo ye bibi de yi bre afiri ni padua so afina aka ne kra ni pasere onyankopon si ye no ye se yanwini mienu ne doda bo se ni ba bi ko wa won kwa so so bo se bia ne ka no atwere akire think twice eni hosa aha obi timi tue ni bibia che se think twice se de onyankopon no bo ye ne ye no de o ye ne se yanwini mienu bete ni pa dwene baako ene obi ye sofo ye difo odwene baako pe se ne baako ne ni pa ye sofo ye difo no odwena anko timi nka ncho se mo obi anya baabro se nkyerɛw yere ho bobra adenti anadwene naka baako pe ya ro wosem adina ka baako pe but itase nipa dwene mienu adwene ne baako mo ahonam na adwene ne baako nso mo okra adenti okra ne nipadua ne nenam okra one nipadua enenam na entete kwa do so asase so obi o yetete kwa bia ode nani ehwe de ohunu nko a ena obi o ye batwemma no o hwe de ohunu ene ne ohunu honam fompo no o ye batwemma no be hwe de ohunu ene de ohunu ndini pa bia no sinyame anya wadoma mo wa hu se twa so odwene mienu a ada wu be ba se pe ada na bon se na wa adwene bi a ebra na otiase no na se wo dwene trade na otiase na odwene but otiase no wan kai da e ho asem na me no kan osman no nchen otiase no wan kai da se itase odwene no o sama ka se mi hwe ni pase ni pa ye mmobo enipa nyam wiyo that me hwe nipa ayem se de nipa wu awie adentia se oye se ensusuye eni adwene da nipa tin ba bi adwene kosi no a ya re hosem adwene ni nyina gine e de ma nipa dua nko a honam no adwene ma okra dini pa dwene mienu a inhyira no amen eni pa dwene mienu bia no onye na de bia basabasa ose na no Philip fongma no osoma fo se ma dwene o Yesu muntina mu Yesu mu adwene ne ye de ene ye okra adwene Yesu mu adwene
e okra adwene ena onyankopɔn so wo honam fam de enye de ya honam fam wo badwene kakra de odwene honam fam wo ho no na odwene okra bete yes aneko Jodifo ajo Benjamin ijina Kristo yefo buru so nipa bia enumere wo hweme wa mo ni ama ho so maka cho se enipa nima difo yadwuma Dabi. awoto so munum yadwuma o Yes. ena difo no kura wono so nima difo adwuma adifo na wo no omunum adifo adwuma o se uye bibi na unum ade kura na ekire se wo furu mu na eye Yes. na de ade ne tini mu na ufiri eye de a unum de wo ye na wo furu mu na wo ye ade ne de a enam se wo furu mu nti wo wu ne wo ye na unum de wo ye eti adifo no enko nim adifo no adwuma enti na oye Bible mu a na ro he na adifo na o se Bible mu adifo na aso mu nko na ye brese no dipa na nko e de be na ma na basa awon to so nim adifo adwuma empempi no awon to so nim se adifo ndie yadwuma ne se oha nko ana onyame obefa so yi afiri ho amane ye nko a adifo no onyame sene enti ode adifo no ode ye ba no ode ye ba ma ye be kasa kire nipa ba bi nipa de nani a kire na nam wa kire nani a hwa enye ne mmoa ne kra na onu se de ye boa ne honam no nko ana ye no no ame ya kasa kire sankofo no nani aba wo nachi Amen. na de obesusu no so ocho honam de ye kwan a emu nkurimdie nso asa aka okra de kasa kire nipa wona me so di nipa na mo sidie se fata ye bo nipa kokko ahwe yie wonu se ka akora ne nam ho sa no broni ye no aye kokko boka ne o I tell you broni aye kokko boka ne e wo kam so nzeka bia wa tavgeta Pacha. tavgeta ye kokko boka ne ndina vo se kani timirika sa so oduru ba bia be mane a no wa sha se no wo ye o sei no wo de kire wo se mirika no odi no ono wato ne bu wura ba bi ti wo udi na chi no ita se oto wo bo eni kwa so di mirika hu sa no bi firi ne mu ba sa ko boka ne ya no wa mana anya adwuma na de ono so firi ne mu ba no wa hunu se da bi nipa na ono so ba ya no ni esi opeso wura ha na wa anto ne bo ma na ahwa we di firi a we so peso wura ha beti ani kri di ko boka ne ya na wo ka ne mu no e kire nipa ba bia udura e twa so to bo ase na nya mirika bia ne twase okoro sa ne tie tonam adifo ro na me so kasa kire nipa di nipa nam esi ba bia e yede mo nipa kra ene nipa dua metene na adifo dwuma na koye de ebo nipa dua nko a Kaudi for Azamame. Isaiah chapter 55. Shall see free verse number 3.
na yinti Onyankopɔn asɛm na kama minti Onyankopɔn asɛm onam yɛne de odiifo Isaiah so de ma onipa wa tasfo asase so Isaiah etie yɛ aduonu enum ne mu ayem yensa atifi asɛm so Onyankopɔn dom frɛ ɔso Onyankopɔn na humɔboro a ɔde hu nipa na wafrɛ wo ti Onyame kwa nka ate ne nka so ɔsɛ bra sɔre a ɔsɛ yɛ adom no wadom wo efi sɛ de ɔbɛyɛ nipa no sɛ wotie wo wantie wo ɔde bɛyɛ wo deɛ nti ɔde bɛyɛ wo ne sɛ enipa wa ɔmo ɔsɛ aboa ade nyinaa sumfo Nyankopɔn wanyɛ nipa sɛ aboa enti wɔyɛ nipa ma nipa ehu ne sɛ yɛwɔ biribi wɔ hɔ a ɛso sene biribi nneɛma nyinaa atwa sɛ enipa yɛ dan no saa ne Nyankopɔn yɛ nipa o sɛdeɛ wɔsi yɛ nipa no yɛn kontabuo no kwaa ma yɛkɔ hu sɛ yɛwɔ biribi wɔ hɔ a ɛso sene nneɛma nyinaa atwa sɛ yɛ dan no ndi na hwɛ a mpanimfoɔ yɛbɛto mo mawu korɔ no ɔsɛ no ɔmo ɛpa abosomsom paa nanso abosomsom no nyinaa akyi no na ɔmo hu sɛ Nyame bi wɔ hɔ a ɛtwa sɛ yɛ dan no nanso adeɛ a ɛbɛyɛ ɔmo ne saa Nyame no ntam ɛtwa sɛ ɔmo hunu deɛ ɛtwa sɛ ɔmo yɛ no ɛno na ana adi ama wɔn ɔso Onyankopɔn dom frɛ wote sɛ nke yɛka kyerɛ sɛ bɛfa Awurade bɛfa Kristo a nke yɛadom ɛsɛ Onyankopɔn wɔ ne ɔde bɛyɛ nipa wɔ ne wasiesie ne nipa ɛbɛdi no enipa o ɛno a na wɔka no wadeɛ no wɔse enipa no wɔmakɔ nyinaa no asɛi nti Onyankopɔn ka kyerɛ no wɔ sɛ ne sɛ nti enipa no nti no ɛbɛsɛe nipa ma bi aka asase mese Onyame atenwo bebu nyinaa no na obesa asase nipa ho ahintia nipa ho ahintia asese obi no obi anya akasa ne bia wama ni bibi se woni obi a odi aduane bi ama ne se oni na aduane na odi ama na afi aduane wonya ni anasa afi no obedi anane se sima wo die na oni na nya akasa na ohun so na de aduane ma no obo se wore ne kasa otumi fa ko etumi na yi koma aduane wo boye de yi etugu koma woni wo botu wo wase no aduane na nyo na de ma odi a bibia atans bibia ma na ko so mebontu bese wona de aduane ma wa mpo betumi abotu wo obehwie aduane na to wo ma woni edine pa ye ho ahi ye ti no Nyame ya asase wi na ekwane ye fa so wa ye ne Onyame no edi no ye ho ahinti ene obesei nipa no ɔsɛ asase na firi ho do obesei asase no enipa be kai sɛ Onyame bi na ye asase o ma ye baabi ti na ɔde suro ne ye die bo asetɔ ne ahobrase ne be nanti sutie ɔbɛrɛ sɛ Awurade die na menye na manyankwa na ɔbɛnya sansusie na ɔpɛ de Nyame nkyɛn no ɔnye no onyankwa saa nkɔfo no ɔfrɛ mo na dariduru awon adom aka mo na wahummɔbɔ Amen. ɔdom ne fere ɛno na ɛnɛ pro na bi a obi adi mmirika kɔ bia ɛkɔ a ana asa bɛsɛ de nipa ne te fie na ho nipa no kɔ a ɔbɛkɔ ɔdom fere na se hɔ but deɛ no wɔte ansa no yɛfrɛ na kɔ hɔ asɔfo ntimo koduru hɔ a the same thing ɛhɔ na ne nsɛm ɔne mu yɛ dene asɔfo nti adiifo nti
omunim se asofo na ye mobo ase ya koduru mpempenso bi se ene adifo no ma ye mobo ase ya koduru mpempenso bi se omunim se Israel nyankopon si ebe wu se oni ne wo ya fa ne sensentre ne beda bi o aha mobro ye ne seye no eno no o sakane sa na ne ye ya dwene ye ye nze nyame mu boni tiri sa na sensentre de de kese wo mu se jimi ena mu jimi sensentre ne ko ama awade mawu mu sensentre ne ko a ama awade ema umu da. I tell you. Esentene nkoma awade ma umu da. Wasu Nyankopon ye dom frɛ. Ni ye ka nyina onyame ono ofrɛ no no. Che ebi obi nim so ba be sensen so no watiema kasa momre hu osumaye ni aba na ya betiema kasa ofre no ya se no be kasa won kan ho ade si hu se pe no se ne wa be kasa obeti asa o kasa obi fu adwa be nya me kan e wona bo se na de me kan ya wunim so wa me kan se no obe koro ne no ye di bu ani pa bem e woni pa kra ho sa be ni pa du atwam okra ni ntwamu da ye di bua na bem de na obetena obeye nti awona obekai se na de odifu agima Benjamin e kan na ye mea me na Awurade frɛ me no but what you see ya wan hwe ya obeka se won kan kai vesre me nkoi ni mu ayemiensa Wasemonya aswe. Asemonya aswe. Momla mi nchen. Onto wo fe no. Opezo o jese tinase. Ize yango pon se o mo bi de man. O je bi de chew. Adentia. Asasi ni pantena so da. Okra be free so. Okra nya free asasi so se pe onyambe bu na pen. No matter how opposition David nyame on oba asasi so a position onyame de ye edema nipa se emma nipa ene ni antem emra asubie ndidi osono na otime de saadi bre no abre obi ase no obi ankosoro anse obi in adams home asasi we so no ye obi bi ho enipa bia onya position kese pa bi no emprempi no ya otwa sanfona butu mu yire di nyame mani nkodi kekakekafo moso mu ye di na za sankofo na hwe ama nipa ne obi antem asumdie aba eti Israel Nyankopon se munya asu na muntie adentia wana mahumobroso se obefira asasi su no beje wonkwa e hope no wabi di ama Amen. Asasi ye tisu ye nipa onjene bu se nipa huwa on ade anke nipa be na asasi we so kenya asenketwa se kwa we asase etisu ya wu nipa etise mega se owo na etise de obi tu kwa konkran aba ana se obi kwa America yenim da weba tu nyanya ne krata ndenye de obeba no ese sa no owu ayo owo ne yeda nye hu se de kan ne hu so obi wo ye wo ma biye no nipa fa ne sa se wo tu kwa sa kwa ye aba beto kwa o ma biye wa na ti ya no ye ya ne se wo ko na wo dai wa ezu nya kwa ma da ni mu bio oko na wo sika o nya minim se o sika gu ha but wu nya kwa ma me di bio oko na wo visa wo a ewuye Awurade Nyankopon ma wo nkoma me fa visa no ntukwa bio
obi so ti asase so opa akontoro kwa wonya bi obi visa wonya bi so na wo visa no oku o ko on sa ma meri su visa ni biem na nyame yaku na visa ne da ho obi ti abrochire won krata nyame yaku no amane ja krata no obi so koduru afa no ope krata o ko no de nyame yaku na o ko no on sa ma meri su krata ni biem nso awade yaku no obi so afa no koduru a wo pe biye nti wase munya asuna muntie asase yentina odawo Yes. aw asase we no o yehu ne san entina odawo Yes. na yankopon de nta wato no bo asem nipa no Israel tumfo yankopon rese de da na tiri moden ne nuama e woda ni mu a o hwedi a na asato ni bo ma nipa edane yeka okasa asase be sei no said the edane o se efiri se o so ni asase ba ni ebi ma da de beba no ebi ma da ti o hwedi e wasese no a o hwedi ya na asato ni bo asem nipa na o he madwemma di madwemma na wo munti de don be wo soma me a won to so di fo adwuma nipa ma nche Amen. esenka yan so tv na me mfa nkan sem we nkire wo Debi. kam de be your business Yes. atonton niama ka to se nyame na dia ma me eno aso na ekoso tinka obeto mi se me edinfo Ipacha. tinka obeto eto asoma me nipa manche wo se a won to aso yi enipa kwanya sei omuni awurade ntem bet nipa kwa sore to asoma me a won to aso nipa manche nto se munya aso Na muntie. na muntie to aso kakra wase munya aso na muntie na muntie na umla me nchen wase munya di umla me nchen na se nipa se nipa akura ba Nyankopon nche na ha nipa enam se nyamesom pa ye ni ben yes se nyame ba chen se yese ya ma obi ya fo obi adwuma obank ye se wo de ye sar papa bi asore ko prapra wa homache be se 430 unya ni je ye de ye Ipacha. en ha no be se Nyankopon si jaiwe ye we e ha nipa on so ya homache nko ye bia o Ipacha. Nyankopon si e mobra we emfa onansia ena suban we de ha nipa ye nipa ya se Nyankopon be tie nipa bibi se ye na nipa be nyanti ase se ampa ye beye David atwam kura nipa fam atwam idi akọ kodura ne se ye wa amane de be ka kire awurade Yes. na o manya bi fo se be ka kyam se mo fa wa amane me na awurade mfa so nyem yawo be so hwedi pare onyame ntem ne de eti a ho na ara de ne mane ya me hwedi pra e fa so de sa awurade abọ adwene abragu adwene ode ma nipa no ode amabragu yes ye de adwene susu na ntie hunu no nyame bo no nya ho ne da eto da no nipa kura adwene ya ne mo ade ayepe wo bo what was here when nim say to say adwene de tirim as woni abo ayepe Yes. oninti asie bia se me te bibia se wa asase we so na me hu se me nipa se asase ye ti su o man Ghana ye kura ye man abonefo enu mti no o ma se mra ma yo Ipacha. awurade abonefo enu mti no hwe o ma se mra ma ye abonefo no Ipacha. nipa wo twempana nipa otimi tumi setugu nipa otimi bo man kro no Yes. enso ma hye omra ye de ama ye ne atim obi asuo so ne ho se de be ya saa mra no onkotum beti Nyankopon de ne de ye obi aya ha nipa se de Nyankopon pese nipa nyo no ono obeye
Ndosi muntie na mumra menche na mokra enyankwa ase mokra anya de enyankwa Nyankopon se de wo ye nyina o se Nyankopon da pia onam nko di force enkwa wo kasa fa wo Pacha. ade ntia wo betwa manche enso ne se de oni padua wo besiesie nafa one day wo betwa I tell you akobi oye mo kire dwuma na oba bi wie de ne baaye oba be papa no ye ne ho adwuma no de na koto firi dwuma ma abusuafo ocho oba na oda won saa no de ne sa hwi ne fim pau ase mo na ma ya na rofu nko na mu de ne nyona odai me bo wutimi ye de ampa na se sane da ho sister na tena se ama ne video wa nwene ne kra ho sa na ne ma bebreti o Pacha. Kose muntie me mra me nche na meje mo nkwa no nipa dri ni sa nkwa no so ni nipa bia yi Yes. obi an ka se ma nipa bia nse yo bet obatina se agene ni nipa bia ho sa kwa be for so basic dakro pe ni owu aja ho owu aja nipa bia no ho obi a se wote ase wo ofe bet wonya wuni e ka kire wo se obi e ka kire nipa e ka ho hia ne se Oma mo so ho ofe no. Pacha. Obi mfa no no nkoda 4 days obi ante ase. Pacha debi. Onim se o konfantima mu baabi a em se nyam tofo nya betu fantima mu baabi. Se o hia ba wo bi na se o yemfantini na se e sa nkrofo ni bi a sa ko nusufo bi na wa anya ne ho ade ni owu a. Pacha. E chi o kwhye wona na o na da 3 days. Ya to opuru na ahyebu. Na ko ye nkrofo suosu a. Ko bati wani ne nipa no wawu no. Oko yenkofo ye yi o ma no mabofu no Pacha. esu nipa ne ti asia wo betimi aka wo gwa ne wo ofe so wu a ye ne ho ofe no be sa asuro no wo se nipa wo ofe pa o wu ni adan se pe obi ho be adan no o ko ne ni bo ofe na ne ma hye no asan Pacha. so oba wu se nipa na ho ofe ne adan da dabi de yam hye se no asan yene nipa asase atisu e mati asema wede ya wrehusem Yes. nipa ne ntrase ma awadi Kristo Debi. aye ne so okwa asare nto ati asema Kristo ade bia wo ye bia ntino wo se bramenche na mo betie na menye mo nkwa o kire obi bia mo waye na onyame nam so dia che wo kra nkwa enu nie o kan invest ru kwa bo so be sha se aka se bia kire o be ka jo se ye friend say abia na mokari sika hono gide enye aduane so hono nipa kari sika de gide enye aduane na abranti eti sika no de totramo Pacha. o kari sika no de to koke o kari sika no de to wi o kari sika no de to jot kremuni abranti be kari sika no de to jot Yes. so ko Dubai ni Qatar ni ade a uko hwenkremofo paasi si num dotwa Nyasem ketwa. second so Pacha. obetimi am be 4 packets Pacha. obo awade no Pacha. osum ara Onyankopon se ade na mo kari sika de to de enye aduane ade enye aduane kai ko wose ne mo bra so ade wa bra ye adwuma na wanya sika kura no achi ade a emmem awurade dot eme Pacha debi. ko ge eme Pacha debi. nipa ya ade a mfasuo ni so dot eme Pacha debi. to am so obi anum dot wa aduane so ede ma na wani da Pacha debi. bete nipa koto ose ade na mo kari sika ji ade enye aduane nipa kari sika o no ode ji ade a de na winti mantie bebra sai Yes. wo sha brantie bi anu ya ma de aduane bi so ma na kasi wo ni da Pacha. wi ni ko na ma komande o mo Pacha. Nyankopon sin ka ja na fa koto aduane di eniema wa sa so nyeme ma nyina ne tese ni pa wo ye bi o Debi. na asuasu antraso ena ma ne ba saa Yes. se ko be sua awurade no
ɔde bɛsua deɛ wɔ honam mu wiase wɔnsam kabɛyɛ wɔduru no tere na wɔne yɛnkɔ wɔsɛ monyɛ asom na wɔmmra me nkyɛn montie na mo kra ɛnya nkwa na mo kra na mo de yɛ mo kra ɛnya nkwa ɔn sɛ ɔkra na awurade adwene ho nya no ɔnwene wo nipadua wo sɛ ɔkra wo tina na ɔka sɛ kɔyɛ onyankopɔn ne tene ne kane no so wokɔ hwan ne tene ne kane abɔ sɛ deɛ di kan ɛyɛ ɔkra mfa so nti na ɔwie no ɔsɛ afei na mede yie no mu ama wo yie no ne bɛyɛ wo nipadua dea nti nyankopɔn hia ɔkra nkwagyeɛ deɛ di kan ansa na ɔkra asomdwie ɔkra fa ahodeɛ ɔkra ahoto nyankopɔn hia ɔno ɔyɛ wo no ao bɛtɛ nipa ara yɛ anyɛ hwee no yɛnte onyame ase yɛne ade yɛhu yɛn sɛ yɛni no yɛnte awurade ase ɔno a ɔyɛ yɛn no wɔhu no sɛ sei na buroni ayɛ kaa na ɔwie no ɔde kaa si hɔ na sɛ deɛ buroni ayɛ kaa na afei kaa ni baa no so sɛ bi nie afei ɔyɛ ano ɔkɔ wii kama afei ɔno asa kaa no sa ɔkɔ bɛsi wɔ sɛ mempɛ taa kaa ne na ɛka wɔ sɛ mempɛ taa yɛbɛka bɛka wɔn pɛ taa wɔagye tutu taa lɛfiri no mpaakyɛw sɛ de osi hu no wɔn kɔba yɛ wɔwɔ no ɔbɛsa ayɛ saa bio wɔni bɛba a wɔso na afei wɔyɛ nkɔ bɛsie na woyɛ kaa o bɛtɛ obiara mfa nyɛ hwee saa de nipa no Onyankopɔn ntam ne te yɛne a yɛnyɛ hwee da no yɛgye yɛ bibia ɛsɛ asɛ yɛne a ne yɛyɛ biribi ne yɛayɛ yɛn ho ne yɛtete wɔ yɛbɔ nsɛm ayɛ nipa no no yes wɔsɛ montie me na mo kra nya nkwa montie awurade ɔbɛkyerɛ ɔdeɛ ɔbɛyɛ a wo kra bɛnya nkwa ɛno bi na ɔka kyerɛ nti ɔbɛkyerɛ sɛ ɛnom dwɔtɔ nom wi ɛnkane sika nkɔtɔ adeɛ ne mme wo kra nyɛ aduane wode sika ɛkɔgye adeɛ nyɛ aduane wowia no asɛ kɔpɛ aduane adi ɔsɛ nyɛ saa sika bɔ nsɛm afa bi tɔ bɔ furo di ebi tɔ banku di abetie di deɛ ehu fa tɔ bi di onyame nsi ukwae mfa nkɔtɔ bi sie na wie kɔm bɛsa dew nyame wu sɛ adwuma hunu ɛna woyɛ ɔbɛsa bu waten ɔsɛ nti montie me na mo kra nya nkwa toa so ɛ na me ne mo bɛpam daa apam na afei me ne mo apam daa apam David adɔyɛ deɛ ɔsɛ David adɔyɛ deɛ a esi hɔ pintin no ɔhono David nadɔyɛ deɛ yi Nyankopɔn sɛ ɔne nipa bɛpam daa apam a ɛnam David so a ɔde apam no ɛsi wɔ deɛ yi pintintin ne kyerɛ sɛ sɛ David yɛ nipa a ɔso bo Nyankopɔn anim saa David wei na da no ɔka kyerɛ ne nkurɔfoɔ sɛ maakɔ ne ayim abɔgye sɛ nwina to agu a mama ma Yerusalem ahemfie ha no wo sɛ woagye saa David kuro na Nyankopɔn adio anaasɛ wonim sɛ David Nyankopɔn nipa nyame se ɔnam David so ɔma yɛ adɔyɛdeɛ bi a wɔde asi wɔ pintii abrabɔ a David bɔ esuban a ɔda n'adi no yɛ ɔda n'adi no Nyankopɔn so ɔnam no so ɛde ayɛ ɛfɛn sɛ agyedeɛ bi de ama nipa ɛntɔ fam da ameka sɛ woyɛ sɔfo a na woawerɛ wabɔdwe sɛ wo sɛ yɛ David Nyankopɔn dea agye sɛ wowie wɔasɔfoɔ no nhyɛ sɛ mɛka sɛ meyɛ honhommɔne ɔho bɛde wɔm mɛkae ɔmommra no ɔmbaabo no nkɔm bɛhunu na me deɛ ɛyɛ me dɛ ne sɛ ɔmontimi nsakyera no so na ɛyɛ saa menim no tuu no ɛno na ɛyɛ Onyankopɔn woni a wɔbraseɛ hwɛ ayene no mɔnye o wobɛfira w'ani wɔsɛ David adɔyɛ deɛ a mene mu pa apam bi ɛnam David nadɔyɛ deɛ so a ɛgyina wɔ pintii na saa David wei nim sɛ nipa ado nsa bɛrima ado nsa yi wabɔdwe sɛ ne tugu a waka sɛ tie Awurade
na mo di sofo apon kokora munnim saade we honhom be na mo di adwuma mo de se de bi Nyankopɔn honhom be na ba mo nsra honhom be na mo kire mu ne saa no efiri fitiase abesi ne tete won so ni nyina baaye honhom be na ba nkofo na o mo de Bible ne baaye no so saa nkofo no mo de aso ne ba honhom be na ba o mo so a o mo kire mu se ya Awurade sei ni pakra kwa kukum ni pakra ena asase na eteso na nya fefede a ebi tia wo Nyankopɔn na no ye ya wa ye ne hyere die no nyam etia ni santu obese nipa aso woni David ya pama pambi Davido Bacha. wodi amesemi kasa bo se no wo se fansanka opa agidi upa ejai Yes. adia ba kuri se medi moja hode ye Ebim. de Nyankopɔn ni wo on sa fefede ya baba Bacha. ena mo agi Yesu adi pa bisa se eye da na bre mu no so nsem nkasa asem yi ona bo se heaven kono se nafo wo hwe wiase na kono a kwa bo se afo betu Adam chefa no betu biafa so mu se bia no efe enso no munim se ne kum no munim se na wiye ni Paul seye no munim se Nyankopɔn reject ni pa bra won hwe na kira kwa biem ebe mbisa ma sore ho se nyame opam Adam no wo so hwe na kira kwa biem wo da wo na esre de wo de wo ye wo na esre wo ye dey wo so ye reverend wo de wo ye dey Adam go hwe na kira kwa biem na wo ma me akosi amansa ba ye reverend wo na esre she wan ye na se Nyankopɔn se de sitini wa huna wo be tu krabro was one David enya pambia Ye adoyedie apam a esi ho a ye pinchi e kwa David fa so hunu rade enya bi de na asore ni asofo ni adifo na asore meye no David nyame no hunu ye no ene nama die no sunsun ye dam ana ma de say ye ho atumfo praise the Lord praise him hallelujah say yo Bacha. as entertainment ye de nkwantie na dan entertainment imi gizo suma me ne ba bi o bomba mete hwe ni pona sam eh ti kofu we na gu asase tete o ma so we no asia ma Nyankopɔn Yes. abia manada nyame osuma na se nyame so onsuma na aka so asoma wa oboa e beduru abi bedane. Yes. I tell you I just say unim se wasoma wo na sa bedane cause nipa no do motie no oh yo motie no ndo se ni David enya apamo a eya do ye dia apamo a etim ho pinti kai to aso was etim wo pinti she me do ma ye aman dance fo tio to Nyankopɔn se onan on abraba David boy ni suban ni ye o de no afa ode na ye aman dance fo aman ni ye Israel enko o se ti o aman bi adini o so ode na ye aman ti e pe Nyankopɔn fa so o ti David nkwa no o pe so o che se nipa bi ra be nyankopɔn sa David Nyankopɔn ni mo no age se ohunu se de na David ti sa na o ti mo se mo kwa sorry awurate wase wo di David aye aman dance fo eto obi timi nsan David ni ye hu nyankwa ele ne go pese ekwan ni odi David fa so ekwan ya David fa so ansa na waje na tumu a o ma ne nkon ne nya afam no o pese wo kire se o man bia fa sa na o were mo ndi duru atemu da na David ya bra bo a wo bo ye no ele ne go po di besi wonim odi besi obi fo adwa beja manim wani David na kasa na ka odi fo Isaiah ena di na so fo Nyankopɔn na me so kasa eno mo na nam so be pie Kristo so wo so di David ya aman adansefo
Ye dari dura o de David be dia dance atia wo. O de also te Ghana wo amamere. O de David be ya dance atia wo. Yes. O twe nipa me asori won. Ade asori ya nipa no asori ya nipa tin. E won kwanje ho. Asori ya nipa ni da fa sa e won kwanje ho. Asori na yire nipa fre nipa ni e fi kwanje ho. It was it. David me de na ye aman adansefo kai to aso wasim na ya aman adansefo aman asafo he ne mla chefo no ti de David ye no no de be ko ba bia nyankopon me se asase nyina ne aman nyina ye ne dia o enipa ne ye mpa ni mfo pu wo nyame a o ma ye ne tire koya o ko sa na ma bi o mu ka se ya mamre me se na ka ko pem tina se o de mbekro nyame ti asefo mfa mamre ma wo bia debi sansam ne ye bogos yes eye wira yes isu atumfo nyankopon onfa mamre bi ma wo bia de nyankopon de ma nipa ne se yewe enyewe mepewe onyame ni ka metubo so nsha wonsam na wo wie sa no kan tata fe na besom no abra abosonsom no eye soriti a abeye nyame ye ne di esi no sa betu asha wonsam na wie no sa be ka to fe ja besom no da bi iso nyankopon be de no di sa nsam one no ye na nanom ne ja nyankopon ko fa sa nuema no adentia no mo pebre enipa de nyame pese nipa enyo no be se eye nipa bre ni na na mo bre o mo pense so eno mo ko sa ne ma ndo so di David senya wote no o de na ye aman mla chefo nye Israel aman mra chefo Uganda, Belgium, Holland, Comoros, Cyprus, Jordan, Kuwait, India, China, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Philippines, America, also a mine. What the David ya a mine masterful. The David catch will be saying you about this. Or the Trinity was so Pentecost. Catch me say o Methodist. Now no suffer in our right every move. They shall see. Yes. You come on the old the moon 50 I said no the asomame. O party do part to chene. My cat was as after no one the ya. And the pin me person ya. The patron ta me cast answer we ja me mama and me papa. Me am say dey. Me dia sefodi ba be nipa. Enu mu wonam Kristo so awasoma me. Yes. Di me kama no wetu wanya ye o. Debi awurade. Wa cho si bi nyambo pona madon se so me de ton bibi. Pacho debi. Na sika e di e nka me mfa nya bibi mfa. Yes. Ade a me mfa nton fie. Se wo so de ma me kwa me mfa mafa. Ho mo wo me so bi ani adansie ntia me nka nchem se oba me nche na ade we na na ye no me bismiye ayima na ne ho ton no. Maji me je li se yansa. No. Debi. Adena America asem we kire wo. Majimi. Debi. Majimi ni so. Debi. Mabodam. Debi. Medam ni so. Debi. Ye dari tu ebre bi ba Ghana man obi anya no yie. Asofo nyina anya no yie da. Edifo ni nya no yie, asepakafo ni nya no yie. Obu kwa do mu ncha no so ma me se nsore na dofo. Agro jockey no mudi. Yes. It's jockey concert party. Was what the David ya a mine mera shafo. Yame atemu dari dura. David you ye. The Oma David you ye no. And one of the Ghana for
ya no aka che Awurade so wo amamere na me ba ne sem aka che Awurade ne ye wo amamere ansa na wo ba ona nka obeti na osu na nka behu na dalo wo bosum na do wo to so na amamere no bosum ne ko ba be ye hu jana ko duru no akoguo no bosum ne ko ani ba bi onam obosom ho ne ko etem prochie yes na wo ma wa mamere na nya nipa na e mobo na nipa se ya e ba che o Nyankopon aboye na nyame no wo boye na oba asase no e ba che o de ono no pese ye no yetimi gu no anim tia de to ho ne akofa abosom ne ma se no no mom ne som bode ye de e maye wo tia se o o ka nipa ntia nipa ntia se na obufu anya wa na abuafu yes bosom bia ma de da eye na ntimi ya de aka ho na nyame no onu di ka ba ya sa na bosom ba no ye no onu di ade kese je som dendenden na yes tetefo na say ya tene yes na nim so wa pakom ana wa ba ya bosomfo na fa so de kwa ono ba ya aka I tell you e de tetefo no de ma sa de na ba say ya amamere no asie bi ni omo so bosom ni sa no mo Yesu no mo de ba he no so we wa je so ko dia ha o mo se wuja o mo de ne de e ho no ma ka to say ya amamere enya amamere bi ya hui yes me se mi fra yinfie papa yo heme na yo hene mi fra yinfie enya amamere bi ya hui yes Israel for kotna Mizrim for ni ye no mo nsamo ne betena wo mo de mo ko Israel no na ya me bo ko sa no mani na mo ntumu o na Israel mani kai de no mo ti Mizrim no mo ye no na mo nso ye ne se ense na Mizrim for no fe na amamere ne amane ye o na e bo mo ti ni wo ni pa ni bo mo ti Israel o mo so mo se ye ya amane ye na kopon fa amamere bia ma o de ne mra na nipa aman yinara ba bia amamere wo bia no e ho panimfo ne di ta ko faaye yes atu Awurade Nyankopon to tene ye asem o se men kan kira wo nko to so yi o de mu ni wo wachi yes na sa wona nan wo Nyankopon do be bu aten ye beka wona na en wo Nyankopon do be bu aten no e da ne beduru Wodi wo machi Wodi Yesu di amamere bia ni ho ebi ufra busuam abusuafo ye wunamo yes ojefo de ni Onyankopon utemfo ni asefrade onamde ba ko Yesu Kristo no obeje wo yaka bia yi wufrim yes enso soso na mwo amwo da yes Wasi mi di David aya man mra sefo na da no Onyankopon be duru Ghana ha na ye frafrani no wasi de David aya aman mra sefo ase da bi na me ye frafrani na no ma ya mamre wona ka be huru no ka chete na ya santini na mo mama mere ada na ba una bro amodi mokra yes ya no ka chete na ya huru ni na mo mama mere wo da na kachi Onyame se na ya mfantini na mo mama mere Nuka che se na me tokosi ni ne wo ya mamere ho na ba hunu obofo kiti obi se be tia hwe ni so no waka to da ujimi a wutia wa ujimi no yes ada na wa ya bo so yo hene na wura ebi so na ye chiame masa ya pani fo ada yo wo mama ye ni amin tomwate I tell you yes me say ye pani fo pese di na no mama mere enia why say Nyankopon bo ade nyame obo ade na yesi yawo o ma me say wunu ya panyini ana say wunu ya dinini ya na o ma me onya offense o ma me say di wunu ya nia na o ma me no ana wo nana yawo bere chance ra oba me na mhwe ba bia
yɛmpa nimfoɔ ne asɔfoɔ ne asɔ na twe nipa kɔduru na nam hyɛ atem wɔ da nipa anim a atem wɔ no obi ntimi nkwati nyine ho mfirim obiara ti ka hyɛm bi na wohwɛ a nipa dɔm yi ɛyɛ awerɛhosɛm ɔse ntimi de David ayɛ aman mmarahyɛfo wɔyɛ bia mɛka tɔ sɛ nkurɔfo na yɛbɛto wɔm sɛ wɔyɛ asɔfoɔ no moma wu kɔrɔ mu te ase no honhom de yɛ adwuma no mode pɛ nipa no mu nimonyam nti Awurade gya wo Awurade gya wo asa adifudwuma na yɛ na ayi weyɛ mpapa na weyɛ sei yɛde saa ma papa na kwan asɛe a ne wɔkɔfɔlɔ bi network a wosa wo na adworo da atali we na asɛe saa no ɛna ma nipa ne asɔre na wie sei no adenti a ɔyɛ papa kidi ade bi a ɔyɛ no wo ankasa so no na medwuma ne yɛ afɛfɛdeɛ ɛna abɛyɛ bi to ɔyɛ papa nti deɛ ɔno no yɛ no the same thing it is say nyame apɛ ɛnyɛ nyame apɛdeɛ a na wo follow ɔkɔ no asade ne sa to so na bɔ mpa yama afɔ won sɛ ne nsa hunu no ɛno abi ɛna bɛba wo mu ne suna bi na bɛba wo mu ade jeno ko amo kan ko fa sɛ ne mentor yes me meto me ni mentor dabi na ne mentor me mentor e Kristo yes me no kura honhom o na kyerɛ me akwan a me mfa so ye hwɛ nipa bi a honam fam dabi no I tell you the nyamete de nipa te asase so ne fam ha nipa yɛ no ho so wɔn na wunya kwa ba ɛma wɔn bɛ nipa ne asɔfo wɔn ma wunya kwa ba wo sɛ demonstration besi ama asɔre da nyina mo ntia sɛ wɔn bɛka sɛ mu bubu I tell you wɔn bɛka sɛ mu bu asɔre da nyina to wɔsinto di David ayɛ aman mara hyɛfoɔ de ato hɔ awo bia ɔman bia awo asase so wode sɛ ɔso gye Awurade dio sɛ David abɛtena asase wei so na sɛ watumi ɔn sɛ no na meka sɛ bi sɛ ɛfrɛ no sɛ ayi Noah nyɛ Israel ni o ɛso wɔyɛ ade a ɛtene David nyɛ Israel ni ɔyɛ ade ɛtene sorry David yɛ Israel ni wɔn nso yɛ ade ɛtene ɛna Noah nyɛ Israel ni wɔn nso yɛ ade ɛtene wɔn sɛ sɛ wɔn so ɔde ama Israelfo no ɔfɔ ma Israelfo ɔpɛ sɛ nipa nyinaa yɛ deɛ ɔpɛ tìmìtì Ghana yɛ asɛm onyame ka kyerɛ Israelfo na ɔka kyerɛ nkɔfo a ɔyi ne ho adi kyerɛ tibere mu no saa nneɛma nam de yɛ adwuma ɛnyɛ Ghana mete ne yɛyɛ o dabi deɛ nka me nko a I love it yes ɛna no Noah tumi tena asase no so ɛbɛrɛ nipa nyinaa pa Awurade ma ɔno nko atumi onyame nante ne brɛ so fɔm nso so ɔyɛ pɛ wanhwɛ nipa wanfolo nipa ɛna asase ɛte so obi aso pɛ followers yes Jacob water no ɔno pɛ followers ya koduru no trend ya yɛwɔ mu no obi a pɛ followers wɔn pɛ followers na de ayɛ dɛ deɛ dɔwɔ ne ma yɛ wɔtɛm no ɛno ne twa sa wo twene ho yes wɔ se wɔde David ayɛ aman nyinaa wɔtena ase na gyina hɔ na aka sɛ yɛfrɛ sɛ Psalm 9 kan 17 ne tie ama mmara hyɛfoɔ no ɔka ho asɛm tie Onyankopɔn asɛm ɔnam ɔhen David ɔde mu nipa wate asfo asase so ɛnwom ɛnkono ne mu ɛyɛ edu enso atifi asɛm sɛ Onyankopɔn atemu ho asedadwo Onyankopɔn atemu
Wakatemu. Kama mintie. Himo edu enso. Abonefo besa na akọ asamado. Tio. Ose abonefo nipa bi a wudi bone no. Ose wu a oni kira asamado. Nja asamado na ye kan. Me say abonefo de yawo. Obi a owu ya okọ asamado bia no. Ne ho akere no. Yes. Obi a owu ye bi okọ asamado bia. Tuna na bi wuni ese okọ asamado a ne ho akere no. Ampa so na na wote ase na misu ba atese. Na ona na misu ba atese. Abrabo be na oboye. Na oni nyame ntem tese. To se abonefo besa na akọ asamado. O besa na akọ asamado. Etera maga se e ma bonni mfa bonni hwa ho da. Na me ye de bonye ne e kasa e kire se wo ye tuate ni. Wa waje won atum se wo ye tuate ni wo Nyankopon ni wo de wo ye tuate ni. Etera o ma se akọ bi ko bo mpae. Ene wo se Awurade medi mu ada na otwe bia. Metua me tutu odudu. Na me tese nkofo akai. O se Yesu he no se akọ wo gina we. Wo ya hantan. Na oba akoso bai. Eno se Awurade hu me de ye ni mobo. O se we na de bim di ko ni fie. Asa na Yesu wote ase. Akwara no wo kasa ansem Yesu nso wo yirofo. Yes. Ye wo kan na won tesa. Tesa. Osomafo Paul kan Korinto fo ngma se okopa na mako awie no. Wote se sorry Timothy ngoma no. Se okopa na mako awie no. Wote se ye friend say nyame won ka tese wo ye friend say wo bua no ho bem. Enti wo ya hantan. Ana wo bua no fo. Da bi yo osomafo ne ka no ye no kure. But sa ko na no ka tata mo ye nya atwumni. Yes. Ade na wo ka no. Ete so di for da me se metene na so me bua. Yes. Ha. Na me bua na me woni ma bia me ye na sumu ye de esie. Endo bo se no Nyankopon ma fo bua ye de akane. Na ise Nyankopon an ba kutu so wo se me nu ya me de tie. Sare de nani mu a o me ba bia. Eno de meta no o mana sum ye da de ye e ma me. Ana ko so se Awurade mu no boye de boye no. Ampoti boni mo ba Yesu ani mo ba Nyankopon wa me twantro. Yes. Eno so de waka so de boni ne ade wo de wo ko. Na we die onam na adamu ne kasa. Onam nipa anim animonyam so ene de kasa. But wo de wo so ye de boni ni ampa Matias wo de boni ni ampa tiko. But akwara ko twa antro no e chese Nyankopon ko anim kwa wase kunyama ne hunu ye de yi e wo ho. Yesu atese do obi ankotena boni mu na kwa na ka atoro sem. Yes. Wose abonefo wo mu nyina besane akọ asamado. Wudi boni a wuya wu se pe wo da so asa. Obi okọ asamado bia ne da so won kwaje. Yes. Wo bagaman Ntuni setugu wo shenta de boni to awam wo shenta de famo awurade ayara wo semo e man no ma wiro o mani akidi na to agu no mo de pensra side o mo pe on say life sere nyame wa ma wo semo anfunu woni akidi nkopa nkonti ma obeya nkemma. But Nyankopon let him say wo design e de ahye de animonyam e de na o ma mo maso anfu na wani echi won kon nefu wo design but wo so won ti ase wo ba were no atwere foforo asan de wo no e so wani na ga yana to da kwa ko manya me de no ho no mo na nsan bi nya de enka on chena bia na wo nya adwen sacha no apepa we de obehwe osoro ne asase wa wira ti obi no de pensere onwan ne de e ya wo kan yesi ya libie o ti so wo di bone no abesa kwa asamado wo di sa bone no a asamado na abeko
Say abonefo be san akwa asama do. Abonefo won be sa akwa asama do. Amanamane a won wure afiri onya. E ma o mo sebe e ma o mo set trouser set leggings. E na o ya asasi ya. Oni me de nte Nyankopon ka so ba nso bere ma de. Bere ma furo ba ntem. Na ma ne nyansafo akoduro pempen so se be ma o ko fa sere te sha. E ko de basia. Ye be ma to gbele. No e ma na asasi di atem. Be to crisis ya. On the fact rather she say pe was unse fitting. Uzi na uhuru. No e born ho abaso. Na konkon safo twa ho chase eh. E cha na sa wo sheshem gu sei. Ye na we die entoma kata de so. Bonsam ha. E ye den na wo share sa atade no ko aye kanfo sa. Bonsam ndo de wo beye. Ama na dwuma. Yes. Bonsam o clever. Tu ba shut trouser wu ye be si ona akwa asamado wo be wisu wo be wu ye si wa na akwa asamado wo be pokro wu ye si wa na akwa asamado be no mo peteshi ni adu ba sombosom wu ye si wa na akwa asamado turo ba ya resa ankofu omote se ni nyina mo busu emi so wu akwa asamado osofo bitimi kasa amamre de yento ntwene eh na nanom amamre nso wasai yes wo bu na nanom mo nya nyame na de asi wo nyame a oye ofo nya asase ono ansa na wo yeso nya asase na akire wo ba be yo no wo bu na nanom mo ba akire inu ade asi wo Nyankopon aka kire me se amamre yento ntwene sofo acha ya na ya wre ho se wo be hwe no afa kwa kwa bi a hyenko fashion ko odada ne kra ositi abonefo besan akọ asama on besan akọ asama do to aso amanamane a wore afiri onyankopon nyina anti waso de David aye aman mra hyefo na haso wase amanamane a wore afiri onyankopon nyina oh ti se onyankopon wore fina na haso wa amamre nyame fa amamre bi ma wo beto wure finu a na ase wo amamre obi tiri ka se nyame wo se de wo si ye enipa nyina ba bia o man bia so na ka kire o ye enipa nyina pe yes wan kan kire ba bi fo se mo de munye sei na hafo nye sei o ebe na Nyankopon wa ye saka de no na ti onu ye sa be ka tata satra wadwene bonsam na de sare ma de sisi amama so yes na wo fi se na no tuo mu won adam nko ko tumi ko na amaya do so won tumi ka acha betumi ni pa do so na do so bonsam be tena wo wodi bibi be ko odi bibi be dikai to se amana mania wo wura fi onyankopon to tira ka tirem so wa mamra wo so nyame na wura ye de afi no but Nyankopon wo so de David ya aman mra hyefo taso man bia ye na David tie no saa mo Nyankopon peso man bia ye nipa ye wo no bebu ya ten o ma wa mamre biara tete sori da mo saa sofo tete ho saa ya sori nipa tu nyina wu in advance o mo wu dada obi ani se kom be de no obi afitiri kom obi e bebi dia kwotire busuafo eno ne mone Nyankopon wuni ya eboa wo me so mo wadi mu ase da yes I tell you yes the so di ni dia gura o se amana mane a wo wura fi Nyankopon nyina bekwasa e kwa be se na afa so wura fi no eno ne wa mamere no a wo bu ni kase ase no nyame a ono awurade iso tu fo Nyankopon no ne ye na de no opu na nanom ade o ma yesene no amana ma ya mu wura fi Nyankopon na so Nyankopon se on pese de mo ye no eno na mo ye mu wura fi ni nti obi ti na kan se mo amamere bi o never debi ni ni amamere bi ahui yes de me wo ye wa asase so we Nyankopon pe I tell you yes wo de amamere so mo wa fa na da wo ka won sagu ho no
obo so be wie sew nananom ko kaun sabu hu a obe wie sew nananom na be kwa akoto nananom no ho na abehunu amane a ufam ho na nananom be bo amane se ni yenim sabre no na unua mo nketo aso te ya no mu die che no mo fo aso mo to aso ba isiani ni pa otimi nka numre isiani ni pa won to aso wo da wuye na fie ni da righteous TV wo aso a opati wo ni aso apa atotwene wo de don na no mama mere ese wo nyankopon na wo de quiet ndim na don na mama mere ese wo nyankopon na nyame na ma o manka dia ada be ka wo sagu hu yes nyame na wo hwe le kwa sa afi wo ma wo kon wi a ada be ka wo sagu hu ya bisa na nanom ada tata mo saran kwatena sare dem ya no mo kwape wan sa mamre ne yentonte dia wonya de otwetwene nye ya uja no akwatena sare dem ayi de we che se bi pa dada ye kra pa nim de ni pa ye yes yo ni pa na wo ya de ko wo ka se wo nim de o ye o ebi awurade wonim de wo ye wonte de wo ye ya wura no obetom wan hye kata kire fo wo hye onya mirifu bia ene ya kan ti die wo no so na musa ahinie bese ahinie nya bone ahinie so sa ye bone yes wo be die ko ama na ko wie bone ama I tell you David de hine nya ko pon so wo de na ye aman mra hyefo adentia David be de hine wo pon mra na ye atuma ebu Israel ko bi sa habo mo o de abosom yes nya me kunkum wo mutu kwa ina na wo te bosom wo na be ka kire me se nyankopon ahini wo na boy na me na de bosom mesi wu akona so basa e de ne mama ye di ehu kura amene kasese yi de ne di hu amene kasese ano na ni pe wu kwasao bachai ehu ye de amene kase yes ni pe wu kwasa na me na ma wo konya no de bosom mesi hu ma e no so wo na di wasiso ese nyankopon wa ho debi wo wu a ba be na no guno o ba ko to o me dia dance a kire yes wo se amana maya o mu refre urade sa nkofo no o ma de o ma dene ye de o mo ye de ye epe o mu ni suro biara o mo bu o mu na no matete samsene bo nyankopon pe ere le ko ya asori apon ne amita so nyankopon ya do ma kine be to aso e kire ka kire wunia afa na fidie to righteous TV free sabreko woni wadi fo ja Benjamin she Kristo aso na ho so yi ni ho ja kire me wodi amana man awon to ato so